no no sense would be of dog a clock my part and then the other in exercise but didn't get a couple of hours to get in when do the answer mom their body now yet no get shut up near best friend actually I just spent up more minimum need both official and private and not blue can be sure the big Tiara work massive could be a move on your mind the best year that you could be doing the next year I couldn't need more that you got your money you could be doing that more than Koyari. Kumasi Kropon Bega Mayo or Munya for somewhere pan and watch they and I dreamt any Emma and this Yamonyo Kuno Nanakwasi and so the future Ekoma man for Brunya Brim. Yeah, said that the man on Yakopon and then so okay, yeah, I bet you. Yeah, the man, the Kura, then I know 2 girls or 2 other here are also new. Then I do, let your be once. The rich Excellency John Dramani Mahama, the next president of the Republic of Ghana. Na yes, I abo assembly members are moving na the moment na asishapa. Enyo mumo mutu ye abade momu or monshe ana or menjomu gramo na the American say afiaso. Ye ye piano nyagopo atum akoyi as a party, the council of elders, the caucus, the branch executives, the constituent executives, the regional executives are open the chitom, in Susaya, Eba, Asanteno, Anuete. The better sentiment na, the sentiment na, Kishapa, Yama Mimo, Omuwa Yenigo, presented from more sentiment na, the better na, oh, in Jumapa or more year. I saw for Imam, OPPI is going to that the air can say, Yakopon, Emma Honte, Yes, the Junior Kuku, Nancy from handsome price as a man. They say, Yapma Swadian, I feel said now that I am feminine, not me yet position chairman, not yet chairman and warfare, not Excellency John Dramani Mahama, the president elect in Jumapa, Yayama Santimano, is near Tampa. Yeah, Gramchani Emma NDC Amanyo Kono Asante Mantem How Nana Kwesi ene ena yekuti yeno yantua kasiene so na yemfa Emma mo eye Ghana for any omanfo pinu animsem se Tarawan Media Company afra se enwoma ye che edema kunafo ne nkoda nyanka no na efe yi pa na afi wasa ye biem na ni biem oyeye no eno ada enipa bodompem e wo Sompa Kumase no na anu odene ene wo toa so e wo Sompa Sunyane na omanfo dodo no echirim se enipa be ahanu 200 ema kunafo ena ye chemo anwane side anything tomatoes na ye de amawo mo na wo de atabi wote de ni nyina ne se ema kunafo a se be wo dodo wo mo no wo nya free screening ama medical laboratory ena ne Sompa Sunyane ekọ kaso bom na ne obehwe ye na omiemia ema kunafo nkyere wam ne wo mema wo mu enduro eye omani sopa na one Sompa Sunyane nsantwerofo atwetwe nkomo no ema kunafo sei ena oda wonsem adi when you watch the na asma de ka je Sompa fo se ya mi shamo pa ya mi mama ko dia mo mbe ti de ye ma o ma no kwati nti ahodin wo mu na bia mu yi sanye ma firi ye bia nyankopon hye mu ho mama o mama djuma nko so mo ma ne mo yire mu na nyankopon hye mo se mo hu akura fo mo bo e da ma se excuse me nti amen so the day na dia na wunya ye menya mo menya wa menya sa di menya do kotoko dia e wa ya mai so to pa ya ko ma so bana ntina wa da dia sei na fini bra ye ku fire mo bo so mo ko ya mo wa boa ye de ma ye nya mi shira mo anya mo kase pa mama ponde mama ngode dare nyina mo amen abwatia na de na unya ye nya wa de na o ka kire Sompa ka kire se nyankompo ma ya mama
Emma Cranfua or Nam Tarawa media so Sompa Sunyane na Wanyamo Epusi Jason, what did you go through so asre and our dear Sidar Rempempa at the Emma Jumakui. Na IGP Unimunian for Tampare na Emma Jadi for walking Tampo, a corner or a one crying. Now, while some are walking in and say, said you bay a bambo, a bay, a jumpono, and a woban and now show. Now, what children ebium extra say, could you bring your say, than any pabon for Nam on homeless no mass or the yepa? And Uti at Dauroma said you bay a bambo mubayeno, and Uti and a waban now show. Now, when you for Dampare, any baby before a deep punipu, na also Shagene, a far crime crowd, befaso, I'm a bamboo moyere, okay, Tampo Junior. Say, and no done in 7. And the man idea to Quenu, the war he beam, and as I say, ye, Namu from you. Now you said, Dana, we were part of the Nimian penny for buying, movie branch me and back, and to more in your coin, the small room behind. Ebia na mudosu ntino musuma ntino bibi efrumna ebiaka ejere aba ebesi etie mu ankasa no mu ankasa ya obiana police asweye ne ye enkoye mu yehu ebesi se yesuban ye tosu miem ye se ye mamu biana yen so mu me fanto to akwan mu efemi na peni ebi hu kakra sempo agaye na niema na ede atoto kwan mu no de wo hi biem na esese ye na mo bontom ye na you say dana me papa no ne mi nuanu peni for bae no mo be branch mi amma enti mo anya kwan ye mo sumo o mo be kan ebia na mudosu ntino musuma no ntino mbe ibi efrum na ebiaka ejere aba ebesi etie mu ankasa no mu ankasa ya obiana police asweye ne ye enkoye mu yehu ebesi se yesuban ye tosu miem ye se ye mamu biana yen so mu mehu me fanto to akwan mu efemi na peni ebi hu kakra sempo agaye na niema na ede atoto kwan mu no de wo hi biem na esese ye na mo bontom ye na you say dana we papa no ne mi nuanu peni for bae no mo be branch mi amma enti mo anya kwan ye mo sumo o mo be kan ebia na mudosu ntino musuma no ntino mbe ibi efrum na ebiaka ejere aba ebesi etie mu ankasa no mu ankasa Emadwadifo ene IGP Dampare Ehiem ewo Kantamanto wenya Kentampo ebete dwa bi ehia bambo Kantamanto emadwadifo ena oni IGP Ehia se de beya bambom ebetumi ayere kama ba na yɛtoa kaseɛ no so ɛde amamu a yɛate yɛn nsɛmtwerɛfoɔ gu mmɔntene so sɛdeɛ ɛbɛyɛ abronya no sɛdeɛ amanfoɔ ɛsi edi no no sɛdeɛ amanfoɔ ɛsi ɛtɔ nnwoma no sɛdeɛ bambɔ ɛbɛsi akɔ no ɛno ɛne yɛne yɛn nsɛmtwerɛfoɔ ɛkɔ nhoma so na yɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ kama ɛno nti saa bere kwamredu ɛna yɛpɛ no onyaman kwame enyaman enti yɛhwɛ kwampa yɛbɛfa soɔ na brunya bere no hwɛ sɛ dia manfo AC ɛtɔ nnwoma na ɛno so ɛho ayɛ kama pa na sabre ye miemia yɛ kyerɛ wam na yakɔ akɔpɛ yɛn sɛmtwerɛfoɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ nnwoma ebetumi akɔnkan kama yɛtoa kaseɛ no so na yɛ dia mamu a wɔ NDC amanyokuo no sabre the parliamentary candidate ya wo Okankwe South. Okay. Kwamra nyako wa homa no so yansancho ni kwamra nyako. Kwamra wo me ka me mo a. Hello kwamra. Kwamra wo me ka.
Hello, Kwabranyako. Okay. Yansa trofo no pesan sem fidie ne yedi dwuma no ye homa no haye kakra omo tutumu a ye ne omo ebetwetwe nkomo kama pa ye ko okan kwe south na ebrahye bedwani ye wo ho ns adomako na sabere wakọ ema kunafo emwa sede be ya ombetumi adidi agu omo furu so asere eno ti sabere de na ye adoye nko a na omafo dodo no aye se obeye o sede be ya wona woni bi nso no ensa ebetumi akọ wo ano na abramra hye bedwani ede kyede efese yi ede mama kunafo de sikapudu bi ta wo mto no sei ena makunafo ese no eda na se ihira no. And the Atumako is not here to serve the great party NDC alone. Mijina say may serve or Cape South in and into share any purchase here. Ya say we party B, there be. Yen na ba ko ye clean in a boom near serve or Cape South. And way a idea ye so the actual say NDC. You want to say pa any mapa at the map of Cape South. And it's the coming December 2024. I feel baby see me. BBMPA and to about Emma Yapapa, His Excellency John Dramani Mahama. No Mayor President Emma or Main Essence or no Bida. No Mosantoma, Umia or Moba or more fast or more far Bako and Abdemapo. I felt the count. No, so Mayor Mercy Jenny, Ewo or Cape South. Naya Fancy Shepa and input to Cape South. One of Jumadinja Mastati and Mayor Dada, and the Satumako Mayor MP was starting here in Jumadada. Current MP cry, the Juman Yama and the Satumako Kian Ayo Campus South. Sitting them to the schools. Sabre na Satumako and a Sabre, Oko Jim, no appears here to Swapa, na Okope Yedini Putu, and Famra Deshevo, Campway South or no, and Yetenekano. Na edwo che na dwenteni ema NDC amanyuku no bukuni mantemu enkran honorable Ashimo enso ekasa with Medinas part of the 25 MPs that we've targeted to join the members of parliament in the parliament campaign. They give the assurance. The assurance is here. You can see the numbers here. So I don't vote here, but as a supervisor here, I take oversight responsibility of this place. This is a constituency that under me, and in my preamble statement, I told you that I have never witnessed such event. I've been a member of parliament before. I was not able to bring such numbers together. I've been a regional chairman for some time now. I've never seen it. So I will not give the assurance, but I can hear and feel the assurance from the people themselves here. So for that, I can tell you that what they are telling us, that you can see the body language, you can see how they are responding to such a call. Look at the time. Emma NDC amanyoko no pupuni mantemu. Onimonyam for Ashimo ne ene yekuti ye no. Eno akire Emma kunafo a wonya akokọ ene mo ene sika kakra ye de hyambumu ede mabo mo se de be ya bronya ubetumi adi amana ye omo de no. Omo so kire eni so. Afi we dia NDC ama bebi pesha afi ye ama e wo Kristo di na kase ye ga na si imi ga na si da you watch it me baba say this is some that bad na ye hu toye eni ye na eni ye manu omo nye tuma nye e wo nurse won ko fu bebre ya yire ye wa ko school asha ya she won su ye manu nye tuma nye nti me baba say na ko mind this that bad ya wa yo bi tumi nye what just start wa nya me hira no ya wa yo bi tumi nye afisi se be ye beto ma no mana wene mana ye si say they can say na me hira no papa waka ye ne krafui so aya adi na me hira baby o yi fi bia ya kokon o shi na name afi we dia NDC ani a wote ye eye ema kunafo a mpanifo akọ omomoa na wanya bibi kakra ade ekusi eja so yato akase ne so na yemfa emamo enche pi na fotosanfo de munyafo ken no foriata ede akomasika emfiempinu ane aduenu nan ebetu dwa na ekoba no sa no a Ghana mamra no kire se ekomra hye bedwafie no omko bobo ho de so omgitum no magya tum
deɛ so ɔmo bogu no ɔmo agu na Ghana ɛkɔ n'anim na ɛbɛtɔ odwanse sika pudo bi a ɔmo ɛde ɛkɔ ɔmampani atenaeɛ ɛno ɛna no so akosɛm akɔyɛ dagya ɛno mu ɛna minority leader ɔwɔ emrahyɛ badwafie NDC afam sex atoforsen ɛde abɛto dwase na saa nkurɔfoɔ bi kura sika yɛ no ɔmo yɛ ne daya na sika ɔmo de ɛkɔ ɔmampani atenaeɛ no ɛdɔɔso paa deɛ bɛɛ paa ɛna ɔmo de sika yɛ. Capital expenditure alone at the office of the president, in particular, is 67 million Ghana cedis. 67 million Ghana cedis. What at all are they purchasing? Capital expenditure. How many cars are they buying? To the extent that they will have to budget 67 million Ghana cedis for capital expenditure. This Speaker, largely this amount is for the purchases of cars. My concern is it because election is staring at us? And is that the reason why? And that is the question I'm asking. Is it because election is staring at us? And that is why the office of machinery budget has moved from 1.4 billion to 2 million? Is it because of the elections? That is why the office of the president, in particular, the budget for the office of the president has been increased from about 400 million to 1 billion Ghana cedis. 400 million to about 1 billion Ghana cedis, of which goods and services alone amounting to 450.6 million Ghana cedis. Goods and services alone. What at all are they using this money for? Goods and services. Minority leader Emrahyɛ badwafie NDC afam sex atoforsen ne na yɛkɔtie yɛ no na wohwɛ wɔ man Ghana mpɛpii no yɛ na ɔmanfoɔ dodoɔ no a asomdue yɛ adeɛ bi ɛbɔ ho dawuro paa ɛnam so ama wode w'ani akyirem ɛwɔ adehyebusua adako abusua ɛwɔ agona saman a abusuapani ɔwɔ hɔ ɛyɛ kwaku sakyerɛbɛdi ako na asɛm a wɔka nyinaa ne sɛ adaworo ma nananom ɛnhwɛ sɛ de bɛyɛ dinyɔ ɛbɛba agona saman na empo ebi akɔkɔkɔsa asante suta wɔde afutu oyi ɛkɔma nananom ɛwɔ asantemam sɛ mpɛpii no wɔn hwɛ na asomdue ɛbɛtumi akɔ yɛahemfie ɛne yɛ kurom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma mpuntudwuma soso atumi akɔ so ɛfiri sɛ sɛ asomdue wɔ hɔ a mpɛpii no yɛ a ne boa ɛma nneɛma ɛkɔ nkan yie paa. Aman ne ba baabi a yɛte a yɛyɛ nsɛntwerɛfo nkyɛn mu ayɛ mfie dada titi hɔ aha nana kɔnɔkɔ bi ti asa na kɔsi ahemfie dada ma ebe fie mo twa bɛrɛ ma wusu kyerɛ ofiri mu asama kuya dan pan saa ama ohima na adwo chiwa baabi ɔso ɔde kuya no kɔ no ɔmfa nkɔ hɔ no ama ɛho asɛm budi nsuta ti pɛkyɛ ba nsu ahima kura tu ɛna sɛm sɛ kopi otufo sa ne si so ɛna nua nsuta ahima bae na nsuta ahima frɛ abusuafoɔ no sɛ ɔmo osiesie ɔmo ntɛm na kyewa no wɔne wɔmfa abusuapani na akwanti ntɛm nyɛ ɔne atankunwa so ntɛm nyɛ atankunwafoɔ no ɔmo na kɔ nwura ahemfie hɔ no ebe fie nwɔtwini wɔabotwafoɔ hene na yɛwɔ a na yɛte sɛ ɔkɔ nsuta ama ɔkɔgye tumi sɛ ɔde ba bɛsi hene ɛna ɔmanfoɔ ahenema ne ahena na se daabi ɛnyɛ yie saa yɛyɛ wɔ ha yi ahenema ne ahena na ɛna ahyia ase kumani biara ne hɔ na so yɛnte aseɛ enti yɛafrɛ asa nsɛntwerɛfoɔ sɛ wɔn mɛti asɛm ayɛ na ntu nsuta hene na ɛne nimpanifoɔ sɛ ɛkwan a ɔfa so frɛ nana kyewa sɛ ɔmɛsi hene no in fact ɛnyɛ agbosu so nyama mɛkwa so cause yɛsɛ nsuta hene sɛ wɔmfa yie tu yie na ɔma amammerɛ nyɛ amanneɛ nyɛ adwuma na ɔma abusuapani oyi hene no oyi nima abusuapani na abusuapani ɛmfa nkyerɛ gyasehene na gyase mfa nkyerɛ atankunya na atankunya fa nkyerɛ yɛgye ne tumu a ahenema ne ahena agye ne tumu a asa ne nakɔkyerɛ nsuta hene ɔkɔsɛ nsuayɛ na nyɛ sɛ ɔma nsuta hema asama hema na nsa sɛ abusua pani a wɔwɔ adako abusua emu ɛwɔ agona asaman
ono ene opani kwaku sechere bedi akone ena yekoti ye no eno akyei nana afra koma oba pani wo ho enso kasa kakra Abonsa mo wa ko mi pa wi aso bato nana no ko na so kasa da mi wu bi da amma Omo kanche so ba enkonwa no mo mu so so be ti ani sie wa de e ma ye kurom hanom no ese emariwa ene mamuwa ne nkokrowa ne masiriwafo nyame ani mie e ya hometesem wonam kora a eden wo mo asalati nipa ni bi bani mu na mo anu ohia wa no abeka ene ye di matam ene ye bomi tutuo ene ye msenyame ani ahomete pa wo hwa o chese wonti ase papa pani mu kora akwala ketekete hunu a sanse tumi ne bi aka ne nti no odidi pani mu na tem na ya so afini mu ese na da sama na so ko nsuta ya wo beka no a ye de beka kire wo nom de abeto nkrofo so odwa ba ko system mile snap akoto a odwa ba ko system mile snap akoto ya mie ni mie wọ́n sẹ́yìn sùtá yìí di pàpàpàpàpà yà ẹ̀yà sẹ̀m kẹtùwà ẹ̀kọ́ yà wọ́n yẹ ní ẹ̀sìn ọkọ̀ tìyà. Kunya ene ahinsie nsɛm a ɛkɔ ɛna ɔmafoɔ no ɛkyerɛ sɛ ɛkɔ bi so no ɔmo hwɛ kwan a asomdue ebetumi akɔ so ɛne a yɛkɔtie yei ɛyɛ ɔba panyin afra kɔma ɛnam ɛmaba so ɛna aboa tatia etimi twasuo okoto sɛ aboa kraman osipata so anyo na fro ya obi ene ma no so esi hɔ adwumakuo bi adaworoma ɛna etumi de awia premto bre kase yi ebre wo mizo drink ene 5G meza edi atwaguo ɛwɔ market papa orofo bro nyen yenkopɛ mizo drink na yemfa bi nhyɛ fridge m awɔho ɛbaba besra yen na mizo drink no sɛ wo pɛ bia manager Daniel ɛwɔ ahwa overseas 21st clinic wa ubenya biato Bikan supermarket abawa sister sewa ewo Anomaji post office sa ena mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University yenko na yenko Tobi na Sachi Enterprise ewo Abinchi one VIP car park no ene di enhwanimu kwa coach the company limited ewo Swami Heya onimrum hotel no ene di enhwanimu uwuram na dia ko new Swami no opamangwa abrosenum eho na KF Kinju Enterprise enso ewo orofo yenko pemizo ni bi ene 5G mezani bi na yentumi emfa eni bronya kamapa cloud internet eno the fastest internet eno ena mekanfo na mediama orofo se ka internet papa dia na cloud internet orofo yenkonkope bi na nyoma enkonkai emfa eman CCTV cameras ni nyina obone kama wifi no nyina obeye ni kama na wode amount or top high on Love FM no ene di enhwanimu yemfrɛ wo mu ewa homa trufo we so 0202 699 110 0202 699 110 the fastest internet cloud internet abe herbal clinic yenko tuye yade ase na yenko saye ho yade the sickle cells doctor ono ene mami abe tano so apatapa new site ho ena owo apatapa junction no a uduru ho atasifo no gyegina ho ose okwa be ho yenkutu ya de ase 0243345392 0243345392 abe herbal clinic and amekanfo na mediama 21st clinic is sciatica expert 21st clinic say yade bia wo de baba na so e bia no enye sciatica no nko a obetu ase na wo de amawo yade bia firi trinua no kosu na ase laboratory ne scan mfidi ahodo pii ewo makache odu begina so Kumase owo ehwa overseas on Alpha Radio no na ebe ho Council Quarters Core Junction Obuase Domain Market ewa Accra Sunyane Enkranza ubehu 21st Clinic ewo ho 0540311311 0540311311 yanko na yemkomra yakambia no yede ba besomo
Yamakwaba eba Sompa 93.1 Sompa TV ena waso ene wani gusu abo hwe no wi apram to bre kase ena yede ebrewo okay Yama mwakwa babiem eba Sompa 93.1 Sompa TV ewi apram to breka se na yede ebrewo no yesem tro ni kwam bredu ejina homa so yekọ Kumase mountain so se de brunya no ene nyoma to isi ekoso kwame oteme ka me mo ha hello kwame kwame bredu Kwame otimeka hello Kwame otimeka yentie o ehin fa poti na ugina okay yefidie no haye kakra mo fanche o sa akwa no so haye wo sa akwa no so ya to akase no so mamo ye de wani echirem wo Western North mansini mu na emabura wo ho echirem a sabre no onim de nti a woto aba efiri se empuntuo abo won se de dwonso abo akokọ na panipa wo ginam na woda kuoyi adi Nanaba Clement ono ena sabri oye regional coordinator na sama woka nyina ene se ode wani echirem Western North mansini mu a sabri no akwanya no asupisi hospital no eno to mo ankasa kura no wo munim de nti wo to aba eno nti na maburu nyina kom ho abom so mo befo mo ho adwene se mfie pinu ene aduenu na abato no lalai omonto concerning the youth is to see that the welfare of the youth is secure. They're saying that they show both educated people and those who are not educated to ensure more across school we just say SHS, that is training colleges, universities. Our movement we will try our possible best to ensure say the amount for the core, by the S of the in such a way say they request for a percentage in terms of recruitment for the youth. More youth community demand you say DC I for no account say Nanaba Clement ono ena sabre oye coordinator Emma Youth for Development eku a matter for kra ne ene ekutie ye no na chidom hene wo sahibodi a ono omo frɛ no Allah enso ekasa odwumadie na se ebo emaburu na baso se eyefe se omakom ho abom se de be ya omo behwe na impuntu so atumi akoso but yadibia esongo pa eyeni sem se omo de sa bi aba se fibodi ha se eba abeti se adwuma na eyema ho a pa se sa medi abaso to say by for the kai say ya daache ene maburu no se maburu ni ha wo ye bibiara enye yie enti ye maburu no edi aba no yeso ye dia hoodin yakoma ne ya dwen ne yanse nyira etai wo mochi se beko bentu se beko nipa ne nyira no etai wo mochi eni na nanu nyira ba yakoro ya ye na na kodi hini pasipori abebio a wotoso mienu aka ye ho ebeta wo machi eni na nanu samanfo nyina ebeta wo machi sedi ebe ya kodi ana sefi Western North ebepaja na mabunu no so omo daache no omo tumi aso manu wo yi eni a wokotie ye eye chidom hina owo sefibodi na eno akirei ena dwemtani ema ekwe Youth for Development Samuel Nimako kese enso akiremu a ekuo no omo hwe se de betumi amiemiem
na omotumi akoako omanim said ye beya enkoda obewie sukuu se eyentoa so sukuu ana sukuu bia obewie bia no ombetumi atoa so na empo omo ese omkopa adwuma yo no omotumi anya bia ma wo North Development Association ekua ya te say ba be hwe mo West North omo yeyo ele kwan be fa so develop say yo bi say abrabon no be ye anase man no man si no be tumpo a na ejira mabu na yi wo no ti na me ma ko for me executive system ga wo say da bi say sadia yeti mabuku na ye hwe say ye kwan ya be fa so wa dey develop West North region no ti na ma yi so a yeti sa ekua eti say some is our question. West North Development Association, and Amanos, so we are party A, so we are party B, so we are party C. The any mobile development, the youth development, and a key factor to the and separate A never, separate B never, and then be a man, and say, Obi Pia, then one boy you go. Who they say, they do a coolness and a cool moment be as well, and a party. And mom, idea, your Baba shall say, and then Mobuna, a woman, living your baby papa. If you know, maybe brave it to university, you might read the brave school, and be a one school. Doesn't mean say one or which way you might. Some of my never shall say, you're paying for your MP, say this is region ministers, and then pay what you can't come out. Now, Papa, which me up quiet. Now, you don't know Bruno, a probably I was saying, you don't development, I can say, it's me above. Say development, no ever, the youth anymore, let me up. I'm a Western of an to my partner. I never put it. Sabre ya twaka se no so na ye dia mamu ye dia ni echirem ewo brekum na brekum ena madwadifo se sabia ku sabia nyado yesuma banyasafo ne mum nya na montenten ne sayunti no ono abo doctor kwabra twum niama ena sabre omo ankasa emadwadifo no kopeke form so na wom dia ma no se de beya obekọ mrahye bedwafie no akopre yedie ni mpuntro ade abre womo ema no kiremu a wono na woda womo akoma so na wodwene ema no huye pa eno to omo ankasa kofa form so ni binom de ama no se de beya obetumi akoginem na mpo omo ato aba no ade ama no na akopre yedie wo mrahye bedwafie ade abre womo ema dwadifo anodisem Chairman Patrick, the Orange Park. Na, who you have, you say you should have said ye baha. Something then you have to say, what be it more gonna say? Then left of commission. Then when forcing off with your panel, with the piano. Nti, near Maniati, at the chin on your pattern. Now they are to a man, whether they live and I'm partner. I'm tired to man. But if you say, well, when you know you're coming, and if I want you to see, I'm a new crown. Until you have to say, so I bet for France, maybe before my Yakuma, Abba, say, ye Babby Farman, no Abba, number for not to a barman, who are making a yet name, young man yet in so young, while my answer, be a better help again. Emadwadifo wo brekum na sabre wakopeke form so na sesia no akwakoye se emadwadifo na sabre wo mo peke form so saa na wode wani echirem ewo doma apoye abato empasuo so a emadwadifo ya o makofa form so no bi de amapo aprakutwum se ono na betumi akoprigedi ni puntu de abre wo mo se ne dey yeshia wo ha. And then say that one came, I say, and then your papa ever the form so no. Now, it's some are sitting up pie, papa, and your walk. I am to fire the intermunti yet, you know. The fire what the used to have, yeah, form so I am my papa, lady. And see a buyer, let's say, almost 60 year, 3,000, I can 30 million. By the year, you can, yeah, my papa 5,000. Papa 3,000 in cheer. France on the worker, we are 2,000 now on Famoa campaign. Until you bet not how you cry check, say, dear Brian Papa, say on fat and taking a form. So, no, I'm the buyer, I have forms. I have my parents, I don't mind here. A soldier for Granny Benica, says a soldier for my granny back home, a soldier for that bubble by a
migration police for when you have a the album players and fast rider fan on brass view me man patent on man banner Emedwadifo a wɔkɔfa form si na wote wɔ monka no na enu akyire na Mr. Kodwa Ponsa wono ene gyinam said ye be your budget form so no wabra ono abopɔ twum na woni hɔ no na abra wɔgye form so no ono so nsɛm a wɔwesa egu ɛma no so eni we de asa wiei ye ba ha ya ye hu ahoho ma ahofefo yi ba betu ye ha nti ye ni ni enti abebae se hoho so basa bi kwa ni bi no pa no nti na sese ye bisa ba mane ni enti a wiei ma ahofefo yi ba betu ye wo MP office ya enfu a ye wo ha any MPP for members ya e ka ho me ano say I was going so na sa senye minji ni se bi esi ba bi ada say ma aka be ho abom na bakofa form se be do ma be MP Mr. Kodwa Ponsa ono ene kogyinam na wopeke forms yi wɔgye forms yi efi de madwadifo ho ne nsɛm a wɔde etudwa ne bi na yikotie ye no kameya yes sabre no de duru sabre ya utumi sɛ na ɔmanfo ani abre yi pa efi sɛ wɔsuru kokroko amanyukuo no sabre primaries na wɔboaboa no na wɔkorɔ no na sɛ de midi kaka ye no yesuma banyansafo ne mum enye anamon tenten wode wani ekyirem ɛwɔ atwoma nwamyagya north mansi ni mu a enya coordinators ahodo pinu a ena wawuram no akɔpɛ forms ni bi na wɔde amabo na safata wɔ mo sɛ de be ya wɔ mo anso ebetu akɔpɛ yedie ni mpuntuo ɛde abrɛ wɔ mo adehye na empo yagyira so na yato aba ɛde amabo mo na Mr. Ahen Ajiman Ubika say we fa perform na mana obe parliamentary candidate front amaye nti be buy we asa kwa say ubese ba fonso a nteso ere eso ana ko no so film so no eso ana we asa no so uba we pe bi na say bi ko na film no o man ta we che that we susu nyere enu achi enti ko ba no nyina agi na tum say that bi ano mo su nia MP ba e ni su nia bi a e fata e hia change lawyer yo bi a ya o jide onu se lawyer ba en san betu aba nwa be aja no enu nti na nyina atu ya nwansi wono mo a nyina ade opɛ lawyer Mr. Ahen Ajiman anusi yepe ena dwemtani ema atwuma wabiaja north abato mpensua so osukokroko no amanyuko no edimu Alhaji Abdul Salam Isa wabra waje form so yi ono so kasase because I said, we are Bushan and Docker. When says, and Kabum knew what, ye and a hayina, and Yadia didn't pass over. Maybe Messim Pesem, if I find me so, not even contestants and a crown, we call Mukum. Say, we are 12 and we are, you reading to any you reading to you. If you any a call Mabuma, now, because where they in your pocket. So because if you have personal interest in a way out to make a way out to Oka, maybe actually not to make money one until they hear me and say the Benyan Kabunia 2024 election. Because maybe constituency there was a percentage in a person. Minimum my opinion, and Jesus and Mabona said, and Kabuno, Kabana said, Bruce no Postra, and Bruce said yes, Tamalaji, Abebuama, will be a Bruce after 3 years. Dwemtani ema wasurukokroko amanyukuo no atwuma wabiaja north abato mpesua so honorable Alhaji Abdul Salam Isa ne ena yikotie ye no na Dr. Lawyer Dixon o say SB aspiring parliamentary hopeful ono so dwumadi na se no okasa kakra we won say we kire say atwuma wabiaja north ya ready ese ebesisa ya brabo enu nti enkunimdie no ahyase abra coordinators moda delegates and as a polling station executives mo maya margin say majima tumu ni say sana delegates and polling station executives na so be dia tum na enina de ama atman wa de janov nti me da obia se me be duru hanom asofofo adikan wa ha na nanom adikan wa office hanom omu nyina twɛn ahu ni ayebeye nti me da atman wa de ja
aman nyinaa ase na nanom ne asɔfopɔn party mpanyinfoɔ delegates polling station for mgbakɔto aba wei ɛyɛ anamontu a yɛtu na yɛde nkunimdie aba atwerɛ nwɛbagya nɔfo nyinaa. Honorable Dr. Lawyer Dixon na yekotie no na kwakwa ese sabrem no from so a na omanfo dodo no aguso no pekepeke ye Friends of Honorable Yaw Amwakohene Befi enso ewo Amansie South Mensinim Asante Mantem ha omu kopeke from so ibi enso edema Amwakohene Amansie South emebunu enya yewura Yaw Amwakohene Befi mujidi esansi nim ni awaye ene ni awutumi ye ye ni daso ni ba kope ene wono sese odi NPP amanyuku animo manso dubia constituency a NPP the votes e be increase e be boa ya ma etimi abreki 8 no enye se ye pen keke wa boa mabunu bebre do ma wurewura nyumam eno ni ade e mabunu ye tia yenim so oba obetimi aboa yen wo hwe mensini a ye wo school ba ko na wa ha ye wo gidi woni mu so oba obetimi aboa yen am ye nya secondary school no e bia eden abeka ho enema bibiri na ewoni mu gidi se oba obetimi aye ama Amansie South ana Amanso Dubia constituency yafa ye ntuma pa aiden every esanse or a politician woni mamanfo the free constituency level to national. So we just a one friend and Friends of Honorable Yaw Amwakohene Befi na Sabrei omukopeke form so na abrantie setupoku na oteneka se wo kasa no wodofo Tabita Clinic clinic bia waba omanfo dodo no a edi wo mochi so full alignment na wo entwen emma yade emma nsa ko ne komimi a wonkyere wam se de be ya brunyen obetumi edede agu wafuru so na watumi asere Tabita se yade ahodo pinu a na wo sa omo yade bi din na awie enitie nkoi so full alignment ho na Tabita Clinic wo yenko na yekomimi a yenkyere wam 0260196219 0260196219 Tabita Clinic wo frɛw 3 Herbal Center or the Koko Aduru papa e dia bedwa so na sa Koko Aduru no na 3A Koko capsules Koko Master papa epomapomatro Koko ne duru bi na se firu to sa o trans yenye wan hwe ye o trans na o chia to sa no a fa kwa ho no de nugu ase bebro pa fa ma bone na be kwa yiye 3 Koko capsules Koko Master na make am for nam dia ma wo se de Koko na firu to no na o minimum na wo konkwan nyina no nina ebetumi ejai kolina ka badan heba Mr. Yebani Apidank okwa ubinya biato 0546 107 107 0546 107 107 aha enna ebrebe mayede ewia premto be kase no asi samufo eye onumunyamfo Asante Yeboa Benedict Kukua Veronica Jando ono enna ekukuye sede ya na apam ekano no akoso asumua eboaye sa ena ya Gracie oba Gracie menua baba kope ono so o akire ho na o miemia se de be ya bohu ye Sompa TV no so news crew no obia eboae ye na fam de ena etumi de kase ebrewo na me ameje bre etrase na mekenkai edema wo osaya aboaji fosu nintin fosu ina nyina mu enitia adena na ye kro no e Sompa komo e bola